ya tunidi se enye nyame na wo mafa enka asbotin bi aboa fa ye kraso no kore onyame wo ya fa dofo nyamo ye na yenka ani emo na madwuntofo yitie mu enye nyame na wo mafa kaswati aboa fa me kraso awa matamfu sa ye hu matamfu sa ye mu enshanu awura dia Onyame wa mafa Senya nyame na mafa kaswati aboa fa me kraso awa matamfu sa ye mu enshanu awura dia Akwantu fuaja nyamia ya duasi anya nyamia na waya fa kaswati abwa fa ya kraswa awa ya tafu sa ye asranu awradi
Hallelujah. Amen. Adwumi adwundifo yi tu yi ewo Israel adwom wo ha ene aduonu nan. O se sanya urade na woye na fa. Nka bra otamfo ne kondo tiaye no. Nka wabemene animu no so. Nka ensuo anasa subonten bu afa yenkra so. Enhyiranka urade se wamfa yen ya de monyefuo yi. Ama ya atamfo mo amfa ya anya hana mama wonse. Bra yeti ase nwumre die enim se obonefo no sumfidie bi kura fidie na bubu na yenkra de adwane sa no ma afiro fidi sumfo no fidie amen amen adwendefo nyame nhyira mo aka anwuma toso mienu adwuma toso mienu ne se gidi yeminua gidi akochem se yenhia osum ya ankase mire yenyina tramofo ayenu wi urade adahoroma ntina gidi yesiesie ye ti gidi yenua gidi yenua yetie mo gidi wayaminio wayamagujwa Masia gidi agami adelio Adamfo bronza etaya Hawa familia
Hallelujah.
Amen. And I know small for Paul. Okasa no akase okamfo ne so. Enti ye nam dwundwo iso kamfo gidi asori diama obi bia se. Yes. Hwe edomo ahia wa ha yi a se enye gidi sum yi a enya asem keto asa Africa ba bi omo ne nam no. Enso adwum ne se omu ni bibia se dwumtuo ye awurade de ahia omumu yi. Eno no mo de beto yi awurade aye. Enti utim nwum yi a wonso so ubetumi abeye gidi ni wo bra na oni ni daso. Ama wonso abedi Kristo hu adanse. Enti se gidi ye nua na ye de ho atoso na asie yi a na eyampa wanka amen. Amen. Sabre yi enche bia na osempakani de awurade asemo eba na ansa na mesa akwa adwuntofo ne nchen na omamma ye honhom dwom a omudi bedi asempa eba no anim na omudi afro sempakani no honhom nwom a eye ayaresa dwom etu a wosen emani panya ni daso na eyi awere hosem free nipa mu adwuntofo sabre mitie mu Omamania bro. Omamania bro. Omamania.
some video, baby. For your damasi. Mama and Kenya, see a dame. Sa and you knew your motto to sweet pass. Ye need Bresana, ye young pabo. Na, yes, Rebbe be free, a general upon China, and you knew Piemua. Already chilling to me. Mama, I was saying, Kura, a Guyani who studio her. Na enyumni mu nsem no kora no ne kumi no o se yebekun adinkugu yebekun adinkunim a amu ani fire urade wono na woko ntokwa na odi akon a omfa sekan nanso okun dinkunim onwanwani ono ebo ne mrane se onyame nwanwani ye hia mu sane frɛ na no okon ne yeden a na fe a kyerɛ ne se omra nne doni mu na yehian sabre Osembakani watuba ene na kenkafo odifo Samuel osay ene odifo John Owusu Echan Junior omatanase meko Osembakani njan na ene ne edinkomo nyame nipa Christ asundwe enkan so sofo Isaac na ohote sen Christ adonti me hoye ende nyame ase enimze enne so awrade ama ahoden foforo na bema yate enne foforo ne honhom foforo a awrade be fa so ama yatiefo nyina na da utuyefo enne nso so ehe na hon kronkron no asifa ye efa insha gese ko badi ni na amen na sebno so emudu pa etiawa osi boni bekum bonefo no kure na Bible na kan to say de otaotini ni nso obebrem boni bekum bonefo sabre Osambakani watuba atiefo nyina ekrado etio osafo ya da se eno nyam kese yenso nka obade amen sedan de nyina wa ya don wa ya do na ode ba na asede tosimi ni nso enkoma yesapo pani akoma pa dan de nyina wanya ode tai dwumaje yechi yes yani dwuma nti ekoba bi ne kwa wapa nyeize ibedru ya na idu kwa mkase bi a obekase yenko na okoda kakra ba idu ya no sa de pressure aye dey etina asobu dwuma no ode time ye dey eto so no waka extra trainer ba bi ani pasha CD sofu ode to so ede mai a pre 20 years yeko na bema ehyasie eji sofu ajasa ho ode ne ye dey tika 50 years going under pensioner is the pension for na aje dwuma na boso abako no de dark I see not so odi na waje no training kwana eban adachi bia ekwachi omo so atima edai
abaye adwuma no ba odasani se onti aseda ozofu nyame onhyira amen sopo samson nyame onhyira pa mo abam emu obibia wo ye ho se da bia me preach ehye hunkuna se adwapade awodo a obebre na abaye nyina wo kyefa ene wo mu a wo ye adwapade awodo a wo bre pa nyina ade ye wo kyefa ene Kristo adom odiama wa ogusu a wo ye no ma bibia nya de emu abam yele bia baabo na yakenka baabo yes oba palizin so me chiao ami we otatumi popa yo ba papa ne dube preach papa she onyo ba ketwa kora untumi hwe ni bi no so hwe sister na utumi say yes ne dube preach papa ade pan ya kamfo etima me papa tie me ye pa afa ya ready wasum ya sa ya ma wosere na wani aji kakra ya sa da sem na ya de akyerew na aha no yenti metena enkan sem nyina ade tse Yakobon aya dom a onam panipon saso asi hia da kese awo kore yes because adwuma no betima so aba this nipa wadi asem na chi aba kore etu Yakobon aya dom a ebnada aya echena Yakobon aya dom a ese ko ehu anim nyakotwe nanim nyakoba ni dimu mpae yenim de beto ye enenim de besie enenim de obe etie die nyina ne se wo nyam gidie bia amfa ho ni haw bia eda wo so amfa ho ni ba bia akwakoduro ne nyina ne se wo de to na mon ne nya nko ne fie nya de enkobo empae na tie asam na aba ni ye papa na asam no se wo di akire na wo tie wi a menwan ma kire wo de antia sister woni mema ada ya nya ho ade me baba kire na dimachi ye pa na menwan ubawu sa yes Onyankopon futo seni patia emana ni je amana sundie amana nya setena pa na sedi papu nyam ya samwa ya na obre sam 34 Bible kasa na yanko na tiemiye pa na yehwe samwa wo baba mu sesi a edi akira me no mienu na ba ko mie First Samuel chapter 13 verse 1 Bible say kwa Psalm 34 yakwa de oti Onyankopon hwem me pa che wose obi a wo je ready na wo ti Onyankopon hwem eti side o kasa o baba mu a ene ma bebre na yehwe ni mu e wa braba ye boy because setie bia abamu asisu a obaware akabra wo nyangware ye na wo twa Nyankopon na wo twa nyame na wo gusu bompae na wo siesie wi pa bia ide adiama wo je wo ba wo siso ede an obaware ba ebra wo nyangware ye esese wo ye dai wo bompae na nyame siesie ba ma obatini watena abobra asum nyame nya so nyame okra eti obi a o twa Yakobon ehwem ababa nkasa kwa me kire urade na nyina na ebosa obatini boase na waboa eti waboa sa wakasa obatonyom apagya nyame ahyira emira nyina kwa na ye wo manum da na ebosa ayeye nyom ko a tiri ana to da bi na nipa kwasare na wansa anya senko nsa o anya senko nsa je ni mo bi akwa bro chire kwa so ba we he na we hira kwa gina hey abo mama ya ti asabi yo on so ni di ba abo na e di power kan waso mo mom na e ba hira urade aje ba nta ebisa wo twa nyame anim ama nyame bia kwa bia ede adiaman eti akwa di bia ma sa di pa na esese wo da Yakobon de be ase eti ebe e di ahia mu nya di penye be nya peace ada nyame aseda because adendribu anaso habuo na da so a boda ye bato nyom ama bofo sane kura wuntimi nya de ensa Bible gasawa urade bu na me kra be ho ho eti abasa obisa kwahye se ana numre sa wutie mi a o Yakobon mu ana okra ahoho no ana patati fiaso ana okra ahoho no ana dwamabo kwan so ana okra ahoho no ade ba pa no butaya brother sister maami a wutie mi draba wutie mi adwuma wuye ancha wo ba be pon na wo ba pon we ade na obutaye ade no ida so Bible gasawa hobrasefo beti na ebosa e kasa hobrasefo a obia wo de Yakobon mmra so na bo sum nyame ye no sa obra ho ase a utimi sum nyame na di pra betire Yakobon yanko na wonani age na ebosa woni age mo na me nkamfo urade kase ti ebosa wi a ye se be kampu Yakobon kase na mo maye mo ma ne di na ye hia ne ya boma pagya ne din ma hwehwe urade ti opisa hia urade na obua me na wabua ye na wajima free wa pa cho anti na me tro sa brother opasa wa cho afi nya usum dia a kire Yakobon hia dom a woni kire kore ye die mi pa
because of the osuro na waka sam no abrabuti ye nyina ne osuro wada me na da nsɛm a afa nipa so no ndi akwa wa nwum no wase kakra afama ni suwe me fa abrabɔ nya dɛ ɛnto chacha biam ko atamfo bi hwa wakra dɛ ɛde akwa wuo wamfa wonya biribi ababu kasa ne nkɔkɔ wɔn a wɔhwɛ n'anim ten no wase tie edi part ye kye a ye hwɛ nya bi mu ten no wɔn anim amu ase wɔnyakopɔn se anim nya dɛ enwu ase da eti ɛyaware na pa onsa bɛka ware a ɛyɛ papa ɛyɛ ade ɛyɛ papa nyame ayɛ dɛ asiesie ayi waba ɔba yatete ne fie waba bɔde ne nsa yade a wotumi sɛ yes ɔba deɛ nka daa ina me ani wɔsi die mu asiesie maame yɛ na adwen sɛ wɔn maw ɛkyɛ gyagyagyagyagya ɛyɛ kɔ bɛ nyanya yɛ di ne kwa se ne nyame mo yɛ nyina bɛkɔ toilet yɛm kwa start yɛm kro ɛnyɛ de so ati ase yɛ wɔ ba ɛne yɛ wɔ ba sɛ maame a wodeɛ kyɛ sɛ ebi sɛ me ba fie ɔno minim aduane a wayɛ a wobɛtumi aka sɛ ɛnyɛ de kyɛnie mɛne ma meka kyerɛ wo ɔyɛ nkyɛ sɛsi yɛ sɔfo maame wɔyɛ ade papapa mr sɛ nkwa deɛ wo sabi mr sɛ nkwan man oyere ni madeɛ yɛ papapapapa yes sɔfo maame na wɔ mi sɛ mo nyina wodi bi ntina ɔno dendenden no ɔba deɛ nkae daa yɛwɔ ba bi wɔ hɔ a mese mekɔe bɛma ɔba bi yɛ nkatekwan ɔkuma kokɔ mu a ɛde yɛ nkatekwan babato ba metiyɛ no mefei mena meka kyerɛ wɔ mena meka kyerɛ wɔ mekɔ sɛ ne mpo madi akokɔ nkwa afe na nka metwa bi nso ɛ wada enti yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ adeɛ na nyamesom no ɛyɛ fotuo nyamesom no ɛyɛ fotuo adeɛ wɔ yɛ a yɛka nyina bɔda sɛ wontimi nya no ayɛ ɔba a sɛ wokɔ ware a aware no ntimi nya dɛ ɛnyina da sɛ tie bia wobɛsɛ ayɛ dɛ ayɛsa wo nneɛma ayɛ dɛ aba eti afotuo bi a ɛba bi a bɔda sisa hwɛ sɛ ɔbɛtumi ayɛ no saa sɛ aware a mebɛkɔm eti aduane a owiase nyinaa sɛ mekum ne kɔɔse a mɛtumi ayɛ anasɛ mentumi nyɛ mɛpaakyɛw wosiesie awadeɛ na moadwe wɔ sɛ ho ɔba deɛ nkaɛ daa aba makasa wɔ nada ɔso ohia ne tiam mɛpaakyɛw ɔso ohia ne yɛ dɛ ɛkyerɛm ɛyɛ school fees ɛyɛ danka ɛgye paa na akɔ so abu agye ne da wo sisɛsi a woda wo na adeɛ no wadwenkye a agya wo nsa weɛ adeɛ no abɛtena so a sista wode woma mɛma saa wada ɔgyankopɔn wɔtumi sɛ wɔgye deɛ den ɛde hyɛ deɛ mmerɛ nan na ɔyi a wɔagye deɛ mmerɛ nso ahyɛ deɛ dɛ nan sa sɛ deɛ ɔpa bi ɔtumi yɛ dɛ wɔtumi yɛ eti sɛ ɔbɛyɛ bɛtwa nyankopɔn anim na wɔde akoma pa na wɔsakyerɛ no adwen a mɛpaakyɛ onyam wɔpɛ obi a wɔabrɛ ɔbɔ tete apansan wɔpɛ obi a ɛnipa mpa wonyɛ hwee wɔpɛ obi a kyena ɔbɛfa fam aba a kas kampo nyɛ dɛ ɔnni bie na wɔde ne ho bɛto nyame so na wɔhu sɛ baabi adoɔ no deɛ wɔanhwɛ kristo kyerɛ kwae a asase a ɔbɔ asue ɔbɛkɔ no nsansa saa nipa wei onyame to ne nsa frɛ ɔkɔdeɛ akyerɛ nyankopɔn yɛ adom a mepaakyɛ kɔdeɛ apagya kwa no so a mɔra gyanhyɛ wɔgye aseɛ na tato 10 o'clock na wɔsɛ wɔyɛ dɛ wɔwura wɔ dɛm hɔ onyame wɔtumi aba wɔnkasa kɔ mapaakyɛw ɔyie na ɔde abɛhyɛ wɔ sɛ onyame te soro wɔwɔ abɔfoɔ bi a ɔbɔ nnipa a yɛsuo no nsraba yɛ dɛ ahyia enti apotɛsia wowie hɔna bɔ ho ban sisa tiam yi o sɛ baabi a wɔdwerɛ kyɛ sɛ wɔyɛ ase nka ntomu da da bia wɔyɛ busy abɛka sɛm kyerɛ wo na kusu a moyɛ na wahyɛseɛ awawieɛ enti adwama a wopoi hɔna bɔ ho ban ɔsɛ wɔbɔ dwama ne sɛ nya spirit ɛne wabɛtena enti ɛberɛ bi du a na sɛ bɛrima ne twemprɛpo ɔmfrɛ wa na wɔfa telefon akeka nsɛm bi sɛ n'ani bɛɛ dɛ bɛba ne ho soɔ ɛpi sɛ adwama no adua tumi bi ɛwɔ wo nipadua mu a ɛbɛgu anom ase ɔba deɛ nkaɛ daa ade tenya wontumi ntena bɛrima baako ho no agbabaako Tanzania sɛ mafa mma 400 yɛde ɔgyɛgyerɛ hwea 400 wayo ɛne ɔnwe wɔ mu okay waka sɛ ana hwɛ mesere kora saa o sɛ mafa mma 400 ne yɛkyiri hwɛde wɔkyerɛ obi a 1,006 ɔba baako ɔsɛ ne mɛma 700 nada 700 ɔba baako ɛwɔ Ghana mɛma maako 700 na bihwɛ saa bapaa no mɛkyerɛ wo ne su mɛkyerɛ baabi a akɔduro mɛkyerɛ sɛ deɛ di a bɛrima mpo ɛne wokɔ daa mu a wɔnya ne gyie wɔ hono sisa ohun papa o wogyina so wobɔba wobɔ si babɛrima no hyie a ɔnya ne gyie awurawo nneɛma sɛe ba last time ɛnka akyi
so ba dabo ni ahwe nyame sa ba bia dwo no ona do ba wiase wakoto amena bi mu a ya esamna untimi nsori mfimo ajes nyame bom dia di ka oso ogina ponati ya de bom sa pina so ba bia dia obabam ababa kasaba monka hwene mo hunu se urade papa cho eti nyame te so ne bofo ede wa bob yo so sa ba nyina de ehia na se mi giran sa mi shim nyame ye a ya wa bofo a ebo mo sa ba de ehia eti mi preach wa hai eni pa wa nyina se nyina so nyame a obi a bofo ba ko ata abofo se na wa ya 15 a ya bofo 15 bofo 15 omo gina se o omba omo nkwa hase omo ye ba ko na akwa nkwa ni hwe omo e de bia eni abofo no ei hwe odo ba ko tuni na ya esi apumfimfim na ba ko asi asase mfimfim eti pretu a enam na ham enka na akwere mu ho omo na etwa ya kire won 15 na ya kai na hwane befo hwane befo wa bon samposlo na befo na beden ebise sedi pod na pa hye Yakobon sa wo ja be to mi no eboni pampai anadu da suo mu awia anopa eti wase sa ni pan onyi mu hye watamfo nsada ba mo gasa kwa monka hwene mo hunu se urade ye ye ka hye ye hu se urade ye insanu ni pa odwa no insanu ni pa sister odwa ba to Yakobon urade konkrofo o Yakobon konkrofo na che se wo dwa ne to Yakobon ele sa wo ye konkron sa wo ye konkron na sa wo ye konkron na wo suro nyame na sa wo suro nyame a na wo nya bambo na busa wo se wo kwa sare wo ye konkron sister wo kwa sare wo ye konkron brother wo kwa sare wo ye konkron what ma kwa sare a wo mamu nan obi an ne papa o sanyem kojomeshi ben papa e friend Sibo brothers e ba ben no papa le Sibo brothers na ba bi sia ya wanto mini ma yi mi obi ye kurom wo madam fo baako okofa ga ebi ne nyemo na boy bi share ne nkom o hwere sa abo na wensa du ba bi a obetima wu nti asem ma ga ne kan ne se akora we die e be frɛ ne ba no ya wanto se onto ne papa wada e ni panu o ampani ampasa me pacho akora no ya wa akora ne ba na ni be sina wa ba wo sari papa ni na boy ni wiye because the girl who will say, assassin, when you are setting our subium. Doesn't you? I did point him, sir, at the million, and you were as mad as me. It's not some Mr. Bonnie Bacumia Bell. When you for sunset, the point him, sir, at Jamami boy. Say, I just show me more mad than Moo. But let's say, or that's the airport episode. Bonnie Beden, ever come Bonnie for about Gazawa. Now, be the other Emma one else. But Pacho was says, your son, Amia, be behind your day. I'm with that. It's in your own pie. Near wood chain. That's no 2 more of the 2 was yes. When the come on. Yes. It's what the card be big out. Jasamio, and no bar, a better Yansa, our dear trainer, a pan. Sanya mi anse o enti bi firi won sa onya mimu a emo awura nya den enho sadia na ekotwa ne ho aba na okosiesia am na ekese am na chewe na se no be ka won sa dia wo fa mu no wo be hu nyansa control we no na me Yakobon mo nyama ya den atena woda na se nya me mpaja nipa na ne san kwani gwasiem da enti oto ne boase no wa den na ba siesie je be pepepe baba gasaba jatamuru wo be di hia wa se tiesie sa kire ye a wa ka jataburu a hanta yes hanta ade bebe ko masem baifuo no enko bedi hia yes ya ka se baye bedi hia onye nipa mo janya dai what ya say eti musisi ya kwaja mu nyina mu hye pie se enwai omo sa mo se enwai ni ba bia omo ko ene ne yi no mo ye se ya toy eno an se na mbobo ma fo chichiri wi pass no mo hye dem na mo mu mia wi jidi se mo bo se oya madam fu mo no oya madam fu ye no ya damfo mo nka se mo hye na nka hu mo ewu mu no mo ye la se kura ya ka jidi fu a ene ye gina ho no na odi na oni eja bia mfa mu da ye eja dai eja ni atuju dai afa ye mu no ye ni ejidi fu no wa wen zada wa chi wi da wa wu wi ko hu bi da una fa potesi yan kwa me ne kwa tra to tre se mpo una fa mpembe nanti ka bebu ye itwa one thought pa set me mo adon ko ma wole gina wa na yes I wa pempem se na una hwaso wa so ka no ko TV aba re so hui wa kra mpo wa kwa na so msa prawa sa ehwam na keka
ika wɔre ya no wɔde na pampam yɛ dɛ esi wɔkra no sare na ase na wɔde na hwɛ wɔkra mpo na ayɛ ne sɛ o wɔkra na wu nipa ɔkyɛ sɛ baabi a nipa dwen ayɛ dɛ na bɛkɔ no wɔgye no wayɛ sɛ wɔda 3 days wɔda sɛnya yɛ sɛ wɔda 3 days gyina hɔ wosum na ɔnsum ne nsa nkɔfoɔ mu fee wɔma mkɔtɔ tɔ ɔmɔ ne ana ahyɛ rɔba no wofra se yɛnkɔ sɛ mo na musam fie mu hu hwee yɛrɛ sɛ ne nam wotumi kɔmɛ sɛ ɛdamu ati sɛ maakia no ha mesi nkɔkɔfɛ kɔ saa to ɔsɛ sɛ atamu da kɔm sɛ ɛgya bɛtumi ahyɛ wɔ mo yi sɛ nyame ma mo different ɛgya ade ne da mesi ma hu saa 3 times hwea na baako a wohwɛ nsuo gu ma no kɔn deɛ ne ɛgya koraa hwea kai wohwɛ de krrrr ɛnka mpɔnepɔne kakra koraa masa na dadamu sɛ hyɛtɛ wipoɔ bi no wodase a wɔdoɔ nim sɛ baabi ade yɛ akɔdoɔ no monyam nyinaa dɛ asɛ wode baabi twaa mu no hwɛ no monyam hwɛ pikya bi a wotwaa no baabi atwam ɛberɛ a wonya mfa wokɔhyɛ saa pɔkuo no na hwɛ nna pikya a ɛne akɔ no koraa wɔntwa ɔno wɔtwa sɛ afia no n'ani agye ɔbade akaɛ daa ɛti sɛ so no wei sɛ woto boase ba na sɛ ɔkɔ no yie a ɛbɛto no boase ayɛ dɛ asiesie wo wode hwɛ bonku no ne fɛn na hwɛ mfimfini no ɔdɛ me home kakra munya mo hwɛ fidie nim mo hwɛ fidie nim ha ne hwɛ bonkum ne hwɛ nifa ne hwɛ mfimfini no ne hwɛ deɛ abrɛ ɛti wo deɛ woyɛ no ɛto kɔduru baabi a bɔda wobɛka sɛ wohu yɛ anka ba mehu yɛ anka nso na de kora sɛ yɛwie ayɛ mistake wode baabi a wɔkɔduru bia wode mese tena ɛfam koro afabra bɔda panto ɛbɔ me deɛ no yɛ nyina yɛni nyam yɛakyi na ɛyɛ dan a ɛbi pa to atwene yɛmfa nyɛ hwee no wɔnyankopɔn hwehwɛ saa deɛ no de ahyɛ ne ho animonyam amade bɔ ho sɛ ampa nyame da so yɛ dɛ ɛwɔ tumi ade tena kɔ wie wo saa ɛntena ɔhaw mu ɛmfa nkɔ wɔwuam ɛde wɔhyɛ aseɛ bɛ wɔwieɛ aba mekasa kɔ na wɔn a wɔhwehwɛ awurade no bɛpakyɛ onipa hwehwɛ awuradeɛ no adepa bi amɔ wɔse tie adepa bia ammɔyɛ ɛma wɔse yɛma mommra munya asoma wɔse yɛnya so yɛba fie hɔ a yɛnya asoma no mɛkyerɛ mu awurade suro na yɛhyie a yɛnti asɛm wei ɛne yɛtena a ɛbɛkyerɛ awurade suro kɔ mo mu wɔn na ɔhwehwɛ nkwa wɔhyie no wɔsoɔ na atia me a ɔpɛ nkwagyeɛ na ɔpɛ onyi nkyɛre na wɔhyie a ɔpɛ so ɔnyi nkyɛ sɛ ɔbɛhunu papa bɛpakyɛ nipa nyinaa suro owuo Ɛn. ɔpɛ so ɔnyini kyɛ Yes. ɔpɛ so ɔnyini kyɛ Ɛn. ti akyiri no o obi a ɔpɛ sɛ wonyini kyɛ ɛn sɛ ɔbɛhunu papa hwɛ yɛ na da bia meka sɛ wɔbɛtumi tɔ kaa mo no wate aseɛ ɔduru bɔmpe a slow down na afro ɛne mu na asi o ɛtoɔ kora nya mmae paa woboa ɛtoɔ nso akɔ ke ne ɔkɔɔkorɔ kaa no Yes. wɔwura pɛtɛte fie a 16 tɔ nti asɛm no kaa no ankasa na yɛ broni ayɛ no ɛyɛ dadeɛ no Korɔkorɔ. wɔkɔkɔ no o ba nipadua bɛ adeɛ bɛsɛ nipadua no deɛ wɔde sɛ nipadua no ɛti deɛ wohyɛ ɛyɛ nyansa wobɛkɔkɔ kaa no yɛayɛ no wobɛtoa ma obi ayusi kaa no hɛ deɛ wɔpii ho woadeɛ nkaɛ daa Amen. sɛ baaboneɛ kɔkɔ kora wɔtɛ kyerɛ ma wɔse deɛ di ka tua ka kyerɛ ma ɛwɔ bɔne ho ama bɔne ho ɛne wɔno na wia wano na ada asɛm ho ɛnaada asɛm ho bɔne ho akwa na wia agyi bɔne ho akwaa na yɛ papa na wia atanyɛ papa hwehwɛ asomdwie hwehwɛ asomdwie Ti no. na ti no awurade ni wɔ ate ne fɔ onyankopɔn ni wɔ asenefoɔ so na naso tie wɔ sufrɛ na naso tie wɔ sufrɛ awurade ni sa ne bɔyɛ na nyankopɔn ne sa abɔyɛfoɔ sɛ ɔbɛhye wɔn ase sɛ ɛberɛ bi du ɔbɛyɛ dɛ Ɔbɛhyɛ bɛhye wɔn saa ase. pɔ no nyinaa ase ɛmi apɔs to aso yɛn kɔ samuel ne nkasa 1 Samuel 13 hwɛ wɔbɛhyɛ obi aso a wɔabɛkasa Filistifoɔ so sɛ tu atifi asɛm yɛn kɔkɔ na sɛ ɔbɛdi hene no yɛre sika ma no sika sɛ wɔtwa 13 sorry ɛtumi amene papa na megu so a mekyerɛw because ɛhɔ ne yɛ nyinaa kɔɛ a nyame ahu yɛ mmɔbɔ a ɛnɛ ɛsi saa kasa fi ɛnyɛ yise saa o ɛnyɛ nyame tumi paa ɛwɔ mena tɔrɔ bu akoa no a mekyɛke a mahu sɛ menyɛ me nipadua no me ankasa ne mawu ɛde nyame afa wei no sama no de yɛ adwuma so ɔtuba no ankasa paa durowa wo no no deɛ yɛsie no dadaada Yɛsie no. sɛ mehu sɛ nyamea yes saa mehu nipadua o woyɛ dɛn so menyini da nti wɔ mu a na mayɛ sapra nti mehu sɛ manyini o mehu sɛ menam saa no menyim tumi sɛ manyini sape ne awo me wọ́n sẹ́ kọ́ John 1:12 dodo ọ̀jẹ̀ ní dídí yẹn no ọmọ àwọn túmí sẹ́ wọ́n yẹ dẹ́ etí mi yẹ ńgáńgá fẹ́ẹ́ mi yẹ 13 years yes mi yẹ 13 years young guy ọba yẹn ká yẹ dáa àti ẹ bẹ gyina ebisa mi num nupusuo nupusuo bẹ yà yehu ànkyẹn nupusuo ọba yẹn ká yẹ dáa ọba yẹn ká yẹ dáa ah ẹsẹ mipẹkura mi hẹ mipẹkura mi nkọ bẹẹbi mipẹkura mi akakọ deɛ ọdọpa mi didi ẹwia mi didi mi ntua ladi bẹẹ mi ntua wọta bẹẹ ṣia kẹyì. Wei nyame yɛ bi wei nyame yɛ bi na ma yɛrɛ tɛɛ ɛkɔ gyina wiase akɔ ɛkɔ nkɛ ɛda kɔ wia bɛtɛsi
waka sa wo de check yo nyame se tena fie wi me pon no me hwaw anopa wi anum la me ma de medie edi pasement ase a me kwa kwagire wi makodo kwankre wo hwie ya onyare abetete fie hudu 3 years ni obi nyare da me na ka kire hwe ba bia bonsam di nipa efan ano ode o etadu bia sese nyame boan wo yisu tumi atwi binum ye dey efa gem ebadom ye bible kasa wa Second Samuel 13. wo de chense mo so Verse number 1. ya ko bible say Amnon body ni nu. papa cho ti no se boni ba kum de be boni afo amo no waka bia hyem ye ka so obi nka bi hyem a kanonko we wa hera waka bia de ahyem we na me beto ba se akirikire ma kire se wo ba hweye opese wunya ware a tiamiye na di machi na be nwie bo wu se mistake na wa ye no na ahaw baby no bible kasa kwa Na ye chire no. waso ye chi no Na David ba Absalom onu aba fe. David ba Absalom o wonu aba fefa bia Ni di the Tama. papa cho ni di the Tama Na David ba Amnon peno. na David ba amo epe no Na Amnon nu aba Tama nti. papa cho ambo nu aba omo ye ajama bo omo ye enama ado no ankwa ni ni aba woni ye ajama ni ho akọ na ayede awura ni mu ama ni ho ayede ahia no brother tio sister tio maji o entuo sesa bema no opewo a wonya ntiase a na ne ho ye de ahia no ya dey ehia no entiamapa obefrom awia obefrom ba so ye mistake na ne ko da wie say pa na mbe chire mu no eti wo pade ni aba ene nada ba bo nya ne na hu ya dey ehia no ba bo nkasa kwa Na ema no yare. eti ba bo si opatu ai hwe eya me se ma mo wo chance me se me di wo ba bia chi konom pia water awo mampon nsuta se hen ana papa anka mi wu seme kome mu obi ya abone se mfabrochire na aba atane mo famu na net nti abrochire gusu ngwan ye yusu ti ya hwene sa onu se mfabrochire na aba ba jedi nso ando obi kope ma mi nsuta na o ti ase sa fene mfabrochire aba na me ye de me manyo nti ge no so twe boga ti mi duru mampo ko mo na mkoto botik kase ba ko na akire sa boga de awosu wo mo awo mo munkum asio achese ni pa nyina obi ade ntoma ade ba wo banti otuba so banu masota You block them. it is a message a ban my power in chai na wo se wo pa e your chance ba so money no da chance na say tell you what you should jimi ami ko jimi satam kwa ka dis abo why ansa na manu nsuo nsuo anka me no nso dis nsuo anka mu wo hye ba wo banti ma top botek achire a blog ye dey edem ene kuta mi na ho woso diga ne ba me hwese hu mi hwese na me say gay one ebe na me stimu ye na me bios na me say watu ba kwata se ma be di no ni ma hanya menum abie so se ya kai sabaga na ma steve Awado. timi num so wi na ho woso na gay hu se me ya za Wacho. wa ntiase se me ho woso se mi kwa se baga no sa aso atama no ye de awoso ha je twa we ke apozia enkuba wu eti sister me chiro se oba be ma wo pewa ne ho ye de ehia eti ahunye hia no adim no obegina so aye de aye ho aje eti no obi ye virgin omo aware ho mpai o me ma ho hia no awo ne nche eti no pa no we de okoye pa mistake bi awaye bia no etwam ba se se na bra back Yes. ti na me ka choro bra back teda na be hye ne ma fofo wo ba da hye fo ni kire kode kire nyankopon yadoma foni kire kode be bia de be chi bia brada bia se wi asense ya foni kire kode hyiara we anu mre we de ye ni ho hyiara anu mre ye ni ho e nyina ikohyiam wo abrepo ba brada de ye be hyiam ayam paabo eti hyiara we na wo kye ano se ye wo kyenai ano se ye de be wo kyenai eti se mpaabo no mpo ana bibi 20 mi ama sister ade a me sra wan se be de me se maso nsuo ana maso nyame we de man ko so ansa me so nsuo na me so nyame maso abronsam ana maso nyame nso ade ahwe na abronsam awoy sakrasi no jina se o twa nipa Bonsam no. obe bre papa bonsam Hey. nyambe twa ne ka akode yushu nipa akra ma twema bonsam pa bonsam anyi ma yero Sa. Osanko o man be di president awa Ghana Hey. ade ba ma baso nipa o ma ku o mo yes etu anase bibi o se nsanwe ene sa lala nipa ma die ni aboda we do bewu na me nam ho asenye wodu nyankopɔ hu mɔbo bi ne bambo bi na ne dai so a se sia ka me no ka senkenti ase o sa ti bi mu ana wonam na no kwa yie bi ne wadi nsie sen
na no kwa yie no di una ma ya suade sababa wa oda mpam tene time so anasa ne time so na busa na mo anu otu enti ayie bia ase ne nyoma ya de ya to obi awu a no ekohwini a e o memme na yeye enti memme na yeye ka hu se na ya de akuno ska be hu nyansa wo saati bia no a akum obi esa wo se de wo dwane pim enti me wie saato me wie nsa no ana me hu se 27 years mewu ya sheme nkom abetetifo ni bia omu ade eurof shesansa shakota shegum ba wa finish kai yarsen baraka durba handira toba kamse awada kwa kasa ma bo so mensa mfun so pai obi ana mfun pai ono ko aso nia na mfun pai za asa kwanse ozo juba ko live wan ko live wa bewu wakasa so a oso ko live etilifu na wo kom obeda ko live ade so wo hwa sorry aye nom sa ye yansa because wo ko we ya obenom wo ko we ya obenom just sorry ba ko pe ele chirinsa yes me ko live me dey ene saade a me dwana kotete asorefo na ase kakra na wo na eba ma donje no because ma hwe ya abayfo betime akumi dia hyensa nyansa na akumi o ba nipa be mia o me na ide e dia hyensa owu aye wuo nipa be be se ya bone o na bone no bibi be patan wansa no wawu what I say it is a plan be down ho a bayfo betime akum ato atwe kwa obu a wo na nkomo nwe ko na na ase wa wi apete nam na aye nyonyonyo enti akum pa obeda ballers na once na dey atu agusu am wasai we ko mo nya dey anwe aya se oba wi ase no wa ba boni paka sa ma ba ifompo asa mo abaka ko won na pampa dey apam hwe ni patimi bi nsasa na mfifire we no esiwa e once na si hu a ontimi ntungo o pese pampa bi abom enti fifire ba na omo be no aya so mo duane enti osiwo se ya wo yesi a wonko no aye bode ade se okunu no atare ho na wo beche onje be pasa me tira na woni ya dey e ba ho so o sa wutia o sa kwa me kan samba o ba ansam a me ka aya de asie a nya de asisa obi ho na mkosua e nya kasa me de be me life emu na me yi bi ya de ade a chero na so ba badwemba na betumi sampa akwa we ka say na ti say etumi ese ne ba boa me de a nya me na ba boa wo hihwe kisto chira kwa no nya de wo moa ka ba ne gbagba na ne bia ba ne ntino wo hia no wasetio wo pa adwembo ne nti adwembo na misi me be no mu nua bada because dem e ma me fo ni bi ye ahomete tele bia me ka kire me ma mo se ma hye bossa ne na mfie no mu hwa bibi yo oba na ase ne kwa hye sa tum na mo anka bere ya de yeso e man so wo mo pen wo mo test tele wo test no wo na hunwi hwa wo fumu nwi wo ka se man oni nyina wo mo nya ho etu what house we pa re ganye mi nya pa no na enwi na ka do nside eni na musa na bon sanso promote a cho se onua no di ba wi ase no wo papa ne maame no ekọ adwuma no efie ho a na nuafo mienu esida di se wonu nua mpa ne wo fie a kora ho sie so yo ba so ye bema e ma hu bibia oba hu a ebetima to nwiti de be de enda ho na ni nyina e wode be e wakatia wonu nipa no wakoba no wonu mitimu adwen wo betinu abo adwemu adwaman entu ba so dai no no woda de na ye ne sa na me ka so ntie no e no be we ya she boxer no de pie ha obi na no boxer obi na asa pamile to ye na se pamile to na ne try we kura ka u jare o sen ka hedges wo kodja de sen ka hedges u wi anu a she sa pie e so ye che so obi a boxer no so akwa so enya mi mu de eta ka bo se kata na ho e ma na ho ye de na ho nye me piti from ye de ade ba ka ba ne gbagwa be ba cho den to aso ne ma na yare wasetie ni nia ba na wo pen na da nto apatua ya ma me tie ana me kire mo hu se be me pop ene wada na so yo ba ne boden a wo bra pa o enti emu no wo ya dokia obetime gina so ayo ho ade ba bo kasa wa na yo ba bu wa yo ba bu na amron den se ba pa cho enti wase aye amodin wa de be ababunu that is virgin wo hunu be ma bia da what I say obi anya mreki ne ta wo ye virgin ade o ya no se odwonso wi asa ya sam yo wa ba we mpo anya ku na manho virgin ho onya ku na manho wo de wo mobo na wo de bi si mi shu kwese wo sa cha kura ehu wo sa cha wa ne wa mampa ye a oni be ma hia wo se be dwan ye jaw nya ba yo wo ba bo brema suba bi ni wa de abetna
eti sa suba no abetena no ebeku ni padua no ebesew eti ba bia nyansa wuwie no se sa wadwen sa wo se sa obetuma atena be 2 years after 2 years obesa dani ababu no umpo na apede be aba makasa ba na am no wonder for be friend you know eti wadu amu die wantinya ampa nsia ni ti wonyanko ne hwan me si obi me si su ensa na me no me do madam fu bi e friend wo wusu oda so we ensa no wana me si ensa no na me ko school 13 years o chere me ensa no me num bi da me hu bi da na wa hyase e we ensa nti da ko bi no chere me se otuba de we e kama pa o eno hwe kakra e de eno afa me afa wo na ma se wiase twa no ho ase wia na tia utimi ode eno ani o na me ba fijase na me na so to nsa me hwe glass ma na tai ho no me shira so ma me so wo hunyansa pa be hwe glass ma e de anom de a ye shira so ma ko ene me de onti ya bre enim de ya ka ti ba bia wo na fa so bia ma so enso ba bia ma wodi be ba ho so no ho di nyina e de asa wotimi nya hwimpo ene wodidi enti bia ho odi ka bofo wodi be o ma ti be ko ba kasa kwa na oye David na senior ba pa cho David be senior ba kwa na you na da bi oniti fu na pa cho na da fu ya na da pono pa cho ti o me sister and ka wo pe be ma do ba wan kasa wadanfo wa ba buhia ni bio ene pe be ma ma wa na wa hu be ma pe adentina onyanko ba na ko pe wo ba dia bro e ko pe be ma bro wọ́n sọ mpẹ́ni bíi àná wọ́twe wọ́n ní wọ́tena ní wọ́n ní ẹ̀gyan wọ́n ní wọ́tena ní wọ́n ẹ̀gyan na wọ́n àndẹ̀ nam wọ́n akọ́hyia sikani a wọ́n so wọ́ pẹ́ na wọ́n no ampẹ́ na ọbẹ̀ka sọ madam fọ́ ọ̀dà wọ́n ti bi da ọbẹ̀ka sọ ẹnsi saa da wọ́n ní bẹ̀twẹ́ mpẹ́na nti wọ́n adó bẹ̀rẹ̀ wọ́n no kàn ń sẹ́ ẹ̀nyẹ́ wọ́n pẹ́ deɛ ɛbɛ bẹ̀rẹ̀ wase ti na esi ama wɔ bẹ̀rẹ̀ no hwɛ sisa wọ́n bẹ twi ni bẹ̀rẹ̀ baako da ɔnhu biem da kɔbɛ bi wɔ no ɔyɛ bɛrɛ nsam ne nsuo ni ba ho a etimi hyew mu adwoa nyina eti bra ye bere nyina ɛyɛ nkase yɛ di ka kɔfa abɛrɛ yɛ dɛ ɛbae eti na ka Matthew chapter 11 dabere times 20 na wɔse wɔn a aso ɔmo ade so ayɛ dɛ abrɛ no na ɔmo kɔn mi buo no ɔmfa mmerɛ kristo nkyɛn no ɔnyɛ dɛ ɔnhyɛn eti ɔhaw bia da so a sister ɛgya wadwentwɛn ɔkɔ nkɔ ɔbɛn ma ɛmfa wɔn baabi a ɔkɔduro bia ɛkyerɛ nyankopɔn yɛ adɔm wansa na saase a tuanamo kwadeɛ baabu nkasa kwa na you need to for say bɛpakyɛ wɔse na damfo no bɛma no ayɛ a wotumi nsi nya ba ne pɛ ɛsiane sɛ gyama deɛ ɔbɛda akwase ne pɛ ade wɔde asɛm mato na damfo no kɔ wankyɛ mu ankyerɛ no babɔbɔ sɛ na damfo no bɛ wɔne tifoɔ sɛ ɛtuo no wotuo sɛ wɔdamfo no wɔbaa no wowɔ saa no ɛsisente sɛ wobɛtumi ahyɛ fie saa wobɛtumi ahyɛ fie saa nneɛma nyina na bɛtumi atɔ dabi sɛ wogyina wo sie paa na wasi abɔnten a ɛnyɛ nama koraa ɛne wɔde biribi yɛ dɛ ɛwura wo mu eti adu adi wura mo ɛno dɛ toaso na ka kyerɛ do sɛ ɛna ka kyerɛ sɛ adentina wo ɔhene ba ma pacho ɛda ba mɛtira ɛna obisa kɔkye sɛ ade bɛ ntina ɔhene ba mu a bibi ehia wɔfɔn sɛ ba sɛ sɛ wɔhyɛ se a wɔfɔn maa mi nya bibi o ɔbaa na wɔpɛ no na wɔnya no no ɛna wɔfɔn eti saa wɔbaa wei wɔyɛ ne ho ade no yi a ɛho anya ne ho adeɛ wɔnti saa na mekyerɛ sɛ ɔbɛrima no a ɔba wɔakwam hwɛ na ne nana ma ne ho hiahia wɔbɛgyina so ayɛ dɛn ayɛ ho adeɛ kɔma hɔ ne sina me woka nkyerɛ me woka kyerɛ no sɛ mapaakyɛw ana ma ɔka kyerɛ no sɛ mepɛ me nua Absalom nua baa Tamar ɔse tio wɔpɛ ne nua Absalom ne nua baa Tamar na Yonadab ka kyerɛ no sɛ mapaakyɛw bɛka kyerɛ no sɛ kɔda wo mpa so ane yɛkɔda wo mpa so patu yare na wokɔ apatu yare na sɛ wagya bɛhwɛ wo na sɛ wagya bɛhwɛ wo ka kyerɛ no sɛ ka kyerɛ no sɛ ma me nua Tamar mmara ma me nua Tamar mmra ɔbɛma maduane tɛde bɛsia ma me nua Tamar mmra na ɔbaeɛ no ɛdeɛ ne siɛ anya wɔ sɛ akɔ so akɔtɔ paatoa no ɔn sɛ ɔmo de lande a na yɛ ɔya ti paatu ni ba ya na wokɔ hɛ yɛ dɛ ɛno sɛ ɔda lande baabi deɛ ayɛ dɛ ɛde ama na ɔma tetɛ wɔ aboso mmienu ɛno bɛtena du paases ɛti ɛdeɛ ne siɛ ɛwɔ ne nua baa no ɛntɛm wapa ma melisi nyame nhyira wo wapa ma melisi nyame nka ho yɛtie kuo nyinaa nyame nhyira wo biara yɛda mo ase kristo nka mo daa amen yɛda no gɛtuma pa tuba bɛsi o yɛda ɔsɛmpaka ne watuba yɛda no ase papaapa mo sɛ ba ɛwɔ nyame asɛm a yɛmfrɛ mu a wɔde ama yɛ na bibia di adan sɛ ɔnkronkron na ɛde yɛ papa yi ɛkasa nti a meka saa ne sɛ ɔhyɛ aseɛ no ɔka kyerɛ yɛ sɛ ne topic ne yɛ bɔne bɛkum bɔnefoɔ nanso ɔnkronkron wɔ ne mu no a divert asɛm no ama ɛduru sɛ nka ɔbɛkyerɛ bɔne a nipa ɛkɔ mu a ɛbɛku no no ɛbɛrɛ no so
Timu hwɛ yɛ ɔka sɛ ɔyɛ ne part 1 menim sɛ ɛbrɛ sɛm no ɔde part 2 no ɛbɛba na ɛnɛmitie ne nsɛm no a wɔka na me ankasa mato ne din ama no ato asɛm ne din sɛ ewiase akɔnɔ de makyinkini wotie nsɛm a wɔka a nokwasɛm sɛ ne nyinaa yɛ abrabɔ ne neyɛ bi a ɛmfiri agya Nyankopɔn a ɛfiri wiase na ɛyɛ akɔnɔ de atena nipa mu a onipa ntumi nne ne ho na tumi de nipa kyinkyina na ama ɔde nipa dua yɛ nneɛma ɛnsɛm fata watuba preaching de ya mepɛ firi sɛ asɛm bi a ɔde betu nipa fo bi ayɛ asɛm a ato no wafam na adi ne nya na ɔde tu nipa fo nti mɛfra adwontofoɔ yi na ɔmode nnwom bi abɛpia ɔsampakani no asɛm no ɔsɛ ewiase akɔnɔ de makyinkyini ɛde ma nante amama ehunu awurade amama brɛ wiase na afei nnwom no ba na wie pa na ama atiefo kwae na ɔmo nso so akyerɛ ɔmo adwen wiase akɔnɔ de makyinkyini ɛne nnwumira sɛmi atu a wɔsen papaapa na ma wani mra ho so sɛ abrabɔ ne esu bi a wona mu sisi ama wontumi mfa ho ma awurade no ɛyɛ wiase akɔnɔ ɛna de wonante saa nti wonso wo akonya sɛ de adwontofoɔ no to dwuma di kan ne sɛ wo ba bɛyɛ gidi ne nua ne nadamfo na awurade asiesie wo adwontofoɔ saa bere yi wiase akɔnɔ de yɛn akyinkyini Yasi akɔnɔ de makyinkyini Adima nantia Adima chinchino Adima nantio Amama wa uradia Mama bra Yasi akɔnɔ de manantio Adima chinchino Adima nantio Adima chinchino Amama wa uradia Yasi bonia Amama Yasi akɔnɔ de makyinkyini Adima nantia Adima chinchino Adima nantio Yasi ajo mamboyo Mama bra Yasi akɔnɔ de makyinkyini Adima nantio Adima chinchino Adima nantio Yasi bonia Aja mama idima chinchino Ranu idima nantia Rinu idima chinchino Framo idima nantia Amama huwa uradio Mama bra Yasi akɔnɔ di chinchina mama bere wiasia Yasi akɔnɔ di chinchina mama bere wiasi Yasi akɔnɔ di nantia mama bere pa Yasi akɔnɔ di chinchina mama bere wiasi Atandi tia di nantia mama bere pa Yasi akɔnɔ di chinchina mama bere wiasi Nsanu di nantia mama bere wiasi Yasi akɔnɔ di chinchina mama bere wiasi Wakuru mwambia di nantia mama bere wiasi wa Yasi akɔnɔ di chinchina mama bere wiasi Onkwanza yi di nantia mama bere pa Yasi akɔnɔ di chinchina mama bere wiasi Apusikale ga di nantia mama bere wiasi Yasi akɔnɔ di
chinchina mama bebiase okru wo bread mananti mama bebiase Asia kono di chinchina mama bebiase bayi dudu di mananti ananti mama bebiase Asia kono di chinchina mama bebiase ensanu me di mananti ananti mama bebiase Asia kono di chinchina mama bebiase Asia kono mama bebiase Asia kono di chinchina mama bebiase samonu me di mananti ananti mama bebiase Asia kono di chinchina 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 Hallelujah. Amen. Anyondofo nyame enhyira mu bebre. Enne emma ho kwae ma wiase akɔnɔ de no a ɔmabobɔ so adwaman krono ensanom ne ne keka ho no